director a ɔwɔ hɔ ani nkɔmɔ anɔpɛ na yɛnhwɛ ɔmo nso adwuma a ɔmo ayɛ, baabi a ɔmo ayɛ duru ne nipa dodoɔ ne so far the situation. Mariam Salifu ɛyɛ NADMO Ahafoano South East director. But ɔte nka, good morning. Mepakyɛw, good morning, ɔhene. Na megyerɛ sɛ honam mu bɔkɔ deɛ? Nyame adaroma na wode mu. Ɛyɛ na awerɛhosɛm a asi ɛwɔ district no mu na yɛn nyinaa yɛdi ho abobo. In fact, yɛn nyinaa hɔ ne yɛnam and sometimes you ask yourself, there are a lot of questions a wei asie yɛbɛbusa de about ɛkwan a yɛnam so Sunyani main road ne ho adeɛ. But Maame Musa, from ɛnora no a incident ne sie bɛka no anɔpɛ yi, what has been the situation? Update a moanya a ebi a wobɛtumi ne ahyɛ ne mo dwumadi a modiiɛ within the process no, sɛn na ɛsi kɔɛ? Mepakyɛw, I think sɛ yɛkwan yɛankasa deɛ, ɛsii sɛ ɔmo gu ɛkwan wei so kakra no deɛ, me nua bɛma accident paa deɛ, ɛne yɛ deɛ hyɛ mu wɔ yɛkwan yi so. Ɛnyɛ asɛm ketewa koraa. Ebi moto koraa na ɛbɛnya accident wɔ hɔ a, gye sɛ nipa no fi mu because of mirika a yɛn nuanom a drivers kɔ ɛne motor riders ne kɔ a yɛtu wɔn fo, yɛne wɔn kasa, nso still saa nneɛma wei koraa na ɛkɔ so. Brasa no, wohyɛ incident yɛ si yɛ no, ɛyɛ a ambulance driver no na ɔsɛ ɔno deɛ ɔde yare ni na ɛkɔ, ɛna mirika tɛnta a ɔno no wɔkɔ no a, ɛwɔ sɛ nka ɔbɔ sare no a, ɛwɔ sɛ woka bi a wobɛte sɛ saa de ne bɔ bi a, ɛwɔ sɛ wogyina wopark koraa na kaa ne twam ansa na nka wo so wakɔ. Ankɔba ne saa, ɛnam so ɛmaa ne kɔba etu yi a ɛde saa nkwanhyia wei nyinaa baeɛ a, me nua bɛma nipa dɔm a afiri wiase ɛne da nko a no, ɛnyɛ asɛm ketewa sɛ ɛbɛka nipa mmaako mmienu saa akɔpem 14, 15, 16. Ɛnyɛ ade ketewa o. Eti ɛnyɛ ɛmi nua bɛma ɛnyan te sɛ awerɛhoɔ a te sɛ aduane na ɛda nipa tumi ti bi de nyɛ saa paa di a, nka nyɛ adeɛ sɛ nipa bɛtumi adi nhwɛ no a adeɛ esi yɛ. Mahu asɛm papapapa. Me pictures bi wɔ hɔ a yɛntumi mfa nto yɛ Facebook, but mehwɛ wɔ ha nnora, mehu pictures no, meyam hye me sɛ ɛyi sɛdeɛ nipa paa si da de. Ɛkɔ so mika nkyɛnkyɛn no, mika nkyɛnkyɛn, mika no dɔɔso. Adrabafoɔ nam kwan no so, ɛnam sɛ ɔmo gu kwan no, mika no dɔɔso. Braka bia nso bɛnya accident bi agye sɛ nipa no afiri mu, moto no bɛhyew a na nipa awu aho. Eti yɛn nua mmarima adrabafoɔ no na yɛsrɛ wɔn sɛ mika no yɛnte so kakra na ɛyɛ dɛn a wobɛdu, ɛyɛ dɛn a wobɛdu. Nti nnura no, at what time na mo mu duru hɔ, NADMOfoɔ? Menim sɛ fire service foɔ bɛ ɛbɛn mu bɛ boa. Mepa kyɛw, ɛbɔ bɛyɛ 4:30 no ara na asɛm no esi, bɛyɛ 4 to 4:30 mu hɔ a. Nti ɛhɔ ara na yɛdu hɔ nom a yɛne fire service ne apolisifoɔ ne adeadeɛ nyinaa kɔhyia. Timamufoɔ so ɛboa nnora paa. Kotiri kuromfoɔ, mefa akɔnya so na mada mmeranteɛ ne mpanyinfoɔ ɛwɔ hɔ nyinaa, obiara yɛ tu ho akyɛ adwuma nnora ɛboa ɛma yɛsesa bodies no nyinaa ɛde ɔmo ɛba Amankranso mortuary ase no mu. Oh, nti ɛ mpakyɛw, ɔmo a na ɔmo te kaa kɔkɔɔ yi mu a ɛyɛ ɛno no, based on deɛ yɛn nua Ismail ne saa Ford no. Ford no, ɔmo bia ni hɔ a ɔsurvive yɛ? Daabi, mɛka sɛ Ford no mu deɛ, driver no nko ara ne nipa a ɔsurvive yɛ. Driver no pɛ. Ford yi, ɛyi Ford na ɛ ɛkɔ Drɔbo no? Ah, ɛkɔ Drɔbo. Na me nua bɛma asɛm no wei no deɛ, ehu wɔ mu no sɛ ambulance no firi Drɔbo na ɛba, ɛna Ford no nso kɔ Drɔbo, ɛna wɔn bɛhyia wɔ Kotiri kurom hɔ no. Wate ase? Ayi ambulance na ɛde akwalaa no 15 years abɛ, akwalaa 15 years no ɛbɛtena kɔ ɛɛ gyi no, ɔmo ɔno no firi Drɔbo, ɛna Ford no nso alɔdi nipa firi Kumase ɛkɔ Drɔbo, ɛna wɔn bɛhyia wɔ Kotiri kurom hɔ a saa incident no si yɛ no. Wow. Nti mpakyɛw, ɔmo ɔmo aclear so ayi for towing fo abɛyi cars ne firi anaasɛ da so wɔ? Towing foɔ no nyɛ nyi yɛ, yɛgu so, ɔmo gu so a ɔmo yɛ. So far deɛ, Ɛno a bodies no nyinaa deɛ ba mortuary, ɛna nurse no ne wei ambulance driver no a yɛde wɔn kɔɔ Adidwama Hospital hɔ. Nti anɔpa yi sɛ ɛne akwadaa no nyinaa na ɔda mu no, ɛna nnura a ɔno no firi mu wɔ ɛhɔnom no. Nti so far nurse no no deɛ, I think sɛ ne ho yɛ ara. Nti yɛgu so bɔ mpaeɛ sɛ Nyame de ne nkwa ɛbɛkyɛ no. Na menim sɛ wonim deɛ a yɛtra sɛ yɛbɛnya DC na yɛne no adi nkɔmmɔ. Ɛkwan no, moyɛ aware sɛ ɔma awie? Menim sɛ bia wɔ that information a wonni a, then maybe we move on. Woyɛ aware sɛ ɔma awie? Mepakyɛ wo sɛ menya aware sɛ ɔma yɛ dɛn? Me sɛ woyɛ aware, wonim sɛ kwan no ɔma awie a, ase na ɔma awie kwan no ankasa, ɔma yɛ awie? Ɛkwan no wɔn gu so no, ɛm sɛ ɛnyɛ hɔnom a bɛfi yɛfrɛ no sɛ Abesoa ɛkɔ no, wotra Pokyi Faaman hɔ kɔ no a, ɛna baabi ayɛ saa a wɔn sɛ yɛ wɔn frɛ hɔ no asan ayɛ bae Pokyi kurom hɔ no, kurom no kɔ no deɛ, hɔ no aba Adidwama no deɛ, ɛda so kamakama, but adeɛ ɛwɔ sɛ wɔn yɛ wei sei no, speed wei sei ramps no, sɛnɛ ɛbɛyɛ a kaa no duru hɔ a ɛbɛ slow down kakra. Ɛno na ɛwɔ sɛ wɔn yɛ wɔ kwan no mu, ɛno pɛ deɛ ɛwɔ hɔ no. Mahu asɛm, mahu asɛm paa, mahu asɛm paa nti. But abusuafoɔ biara bi a bi mu aso ɛnura nwummerɛ no, mo ante busuani bi anka nipa a wɔn hwɛ wɔn nkwa no, mo ante busuani bi anka? Daabi, n sɛ drɔbo, but ɛyɛ dɛn a anɔpa yi deɛ, sɛnea etie biara, information ni deɛ sɛ ɛkɔkɔɔ yɛ, nti anɔpa yi deɛ mɛyɛ sure sɛ abusuafoɔ no, ɛyɛ dɛn a wɔn bɛba, because efiti nnura nyinaa na asɛm no esi yɛ 4 o'clock ama ade akye deɛ, ɛyɛ dɛn a nkira no deɛ, wɔn nsa akeka no nyinaa. Ɛbrɛpam, ɛbrɛpam, yɛbɛba hɔ bio na yɛne wo adi nkɔmmɔ. Mariam, yɛda ase paa for Nso meda ase paa, Nyame nka ho. Thank you. Mariam Salifu yɛ NADMO director de ma Ahafo Ano South East. Ɔmo district capital no yɛ Adidwama. I still need this information. Ebia when we get the DCE, in fact, if we are able to get the MP koraa nso a, I think some bɛboa to understand. We